anyone on here some of Facebook any YouTube ni nyina yemamu nyina adwo na yenim se Kristo adawroma obibia eho eje Yes Lord. senya yenso so onyankopon adom ya yeso ye ho ye no na enkanka sida awahwefo ene sida awatiefo mo ye baka safidie so mo sai mo mre ne mo daje a mre bia mo de ye bom esom na mo ne ye echenyame asem na ye bom ebom pai Yehowa nyankopon onhyira mo pi Amen. na omama koma so ade emrem Amen. na mamena asempe nipa team no so asese omode social issues no ebere ahwefo ne etiefo sabre de ode baton no amasida hour efri sabre ko sise nondu bebo no sida hour na de brewo fa phone no na fra obi na obi so fra obi na ka kire ne se onyame somafo no nyame difo no ka ne ho asem no nyankopon adi oni ni team ni nyina abedu enti onfa ni TV no eto sompa saa so na ni radio no onfa nto sompa FM na bebe bi ohwe efri bia nyame be hira no na se light no dundumbo mia de a onfa ne phone no na log in sompa Facebook no so anase YouTube na oni ye mom na enanwumre so ya ba no pabene na ye de asafaru adedin ena aba enanwumre meka Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon Jesus ma me fa akwanya isudo menchia wona ohwe yen a wotie yen ewo Europe Asia America Australia continent bia wohwe ye free bia Africa country bia so bia no ya mamo nyina adwo ya mamo aha na ya sama mo ache sabre adia san baabi adia so achi baabi na enyuno so adwo ewo baabi hallelujah Amen. na ya baside awa no so a de wo mu ane say ya maudensio esi TV no anim anase radio nanim no bo so beka say de na osofo ka no onyame ye signs and wonders ono nyankopon no di oye ye ensenkyerene ne awonwa adwuma na onyame akwan dawson enti na oye nyame no ye nti nyame ase onifrani akone nkyɛn sɛ mani afra yesu bɛbɔ mpa ya mana ode tesuo gu fom ode aka note ode afa ne frani nani so ena minu miena bɛka sa fe kra na ofra ni no wase konsuo yi mu na kɔhohoro okohohore nene na yede ate nti nyame akwan dawson eno na sida awa ba ye no akwan ba akwa ye de aba ne se eya fa nsio si TV nanim fa nsio ti radio nanim o wo documents bia so afagu so na no na dance ne ye bebre adanse ne ye bebre na won so enanwumre obenya adanse amen dia to asummienu ebia obabi obronsa fa no nomum enye saa na oba ne te ode ne ho akobo yonko bi yesi apam bi wabusuanum ukura busuam ho oyira busuam ho yesi adubone nom ensanwie ewufie ho yesi adwaman ne saa no me no ewabusuanum ena pese di o manachi saa bre fa akora no foto abrante na baba no foto TV nanim se rade fa osa kame bay na eno na nipa pia ya onya dance obi so se ono so de dishe bi yare na bibia owo no omen fa ne photo to TV na sa radio nanim na eno na nipa bi aso ahwe a nyankopon nam ne dom so ama wa dance ma me be Freddy dance o se na me de na me yakinyagifo me na amafo didi dance na me so no me ankasa man ni dance de bia me nyine ono so nyame adom na dance na bia dance no tuma nipa dodo no na efre na dance se gu ho no mo ya mo mfra mo nya no ye numbers no agu TV na nim nyina no e WhatsApp number o the voice note no ba ye bebo ama hwefo ne tiefo so ate wa dance na hyenya nkopon de animonyam enam say ye ne dodo no aso da esom e wo Facebook ne YouTube ne ntino ye beko Facebook no so ne achi akakra bi ye wie pe ya toa na dwumadie na e wo ho no so na frobi na obiso frobi na enne
ampaya ebedwa yenko Facebook no so mra yo bishop ye ko Facebook na dodo na ejina so eso ayehye na yaw agei ewo so root asamoa ewo so prince adabawani ewo so Amanda agei ewo so afia gospel ewo so dina asare ene yesom sanso anasoma ni root ene yesom awene Joseph ene yesom na jesiwa ene yesom sanso ana inshiraba ene yesom metwaso Facebook no so Inshiraba ewoso Nana Efria ewoso Felicia Tano ewoso Lydia Boaten ewoso Rebecca Eniyesom Kelsey Jane Eniyesom Christiana Jill Mensa Ejinaso Fadila Tu ewoso Joseph Sam ewoso Ene Edusei Poku Enoch ewo Facebook no so a ene enumere omoniyesom dendenden Setina Adepa enso Eniyesom ene enumere so Sabre die Mon link no ema afoforo so onhwe na afoforo so entie bi ena anwumre sene unim sida awadon no bosse ya nsema ye di bra hwefo ne atiefo ne se ehifa na ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers the ebisa sane se nyame ohye ye janom bo ohye ye bo se orempa ye na orenyaw ye na ose se obatan rebe fi ni bampo a o mana nofo a onu nyankopon de ni remfi ye no ene nipa pi se nyame re afie ni nyina ne se yade no doso no do owo no doso nipa ntimi ne won breso aba na amafo ma wa wo awurade mu nyina nkura no dodo no esai na ebisa se nyame honhom no ewo yefa eno na ye baka safidie iso a ye ka kira ahwefo na tiefo ne se nyankopon se yenkofa tete atempon no ba bi okwan pa no wo no na ye nya home e ma ye nkra na ye se ye mfa so tete atempon no ba ko ne se onyankopon asem so die ena nyankopon asem so die e ye afri nyame mem ye se asore ne die ye bekọ na nyame asem ne die ye mfa nya adwuma eno na amakwan ama ohaw ni amane no edoso nti ye ba ye kaika hwefo ne etiefo se ye ma ye ni mra ye ho so we said Deuteronomy chapter 28 na from verse 1 to 14 ni nyina kasa se ebeba se o de nyankopon se benante a inhira we nyina be kan inhira we nyina be ba so na chese hodo fasting amem hodo empire amem na de ba mu ho nyina ye nyame asem so die o nyame frɛ nipa ye friend say Joshua emra ni wura a ye friend Moses eti na ajanom awo ense do no sa asema onyankopon de man wan kan paebo ho asem ena wan ka akonkyere ho asem ho de okan ni se oma mmarango mana empa nanum na onwunu anopa awia ni anwumre na onhwe se de watwere na asem no mu no onfa nya adwuma pepepe na oyesa de a inhira ni nyina beba behwehwe no inhira beka no wo na edifrem na inhira aka no wo ne fibem na otuwa mu se oyesa na onu nyakopon besa ye di neki said odin ne Moses echi no obesa di neki sa pepe na chese ya mu bebre ya haw no enya bronsam na ye nyame asema ye niso ena bronsam eyi nyame asema afri ena ye generation mu ena odi sika ne ajapade ewura nipa mu enti ene nipa atwere nyina ye sika ajapade sika ne ajapade ne ye na onya wiase ajapade nyina na ohwere okra so a emfa so ben ena obenya eno na sida awaye ba ye yinsemfo ba ko ne ene nyankopon asam enyamemma ahwefo ayedan ache na bosomi we die asama yafa nyina ne se hindrances of life eye abrabomo akwensidie
se asetre mu a yaba so Kristo soma akwantuoyi nyame soma akwantuoyi ye wo nneoma ahodo a esisi nipa kwan a wanhwe ya ebesu kwan de wako wuo mu ebesu kwan de wako seye mu na ye kira ahwefo de tiefo se abrabo mu akwanside no ye wo mu mienu ye wo honhom akwanside a ye mfa ye ni hu ansoso edinya ye se bi ye no me ebi ya pam ebi ya abusuamu afode bochia ye se ewo fie ho ewo krodua no mu ye wo nneoma pi a emfa ye ni hu anso edi nipa nya bone se nipa beto bone mu aye echiwade anyame aka ho asem se enye no e de no many or how to be beto nipa so sanso so ena nipa ni mu wona gya no ma ye bone oni ho na emumu yo no gya to ho no enchima ena etoato aso enso aso aba na yesa wo honam nuama so a edi nipa nya yedi ye ni hunu anso ye ntime mfa ya brabo ye mpaebo ye hunim enya ho hwe eno ena esuafo no duro baabi ose ye de ya ho de ye nim de ni nyansa aya anso asoroche no boa na ebo tiaye ti ye wonuama so de tie nipa gise onyankopon ebem na efu enra ne na wotwe yesi akwansidie na baako pa ye dayeso na dayeso no nyankopon bo nipa wieye no nyankopon na nkasa de dayeso so eka nipa ho enti enye nipa ena hihye daye na onyankopon na bo daye ka nipa ho sa quotation na ewo Job chapter 33 verse 14 to 18 a onyankopon de dayeso ka nipa ho se bibi ba besi wa brabom anase onambone bi mu anase how bi ba beto anase nyoma papa bi wo wanim a ono nyankopon so daye se ne beya wani beba ho so na mre bia me ba fidie so a me ka kira hwefo na etiefo se dreams carry an impact in our daily life, either good impact or bad impact. Eye da ye so no e won sunsu aso we da ya setnem say ye sunsu aso papa and answer sunsu aso bone na wo da ye be na wo so e di sunsu aso pa na e bra and answer sunsu aso bone ma oro mfi say o kan Genesis chapter 37 from verse 5 to verse 10 no e chere say Joseph die oso ye abra no wo mfinhia poripori edun son no chere say o maame ne o papa Emma no o papa ma no ye duminu ono eno ye de ben ekutua o ono eno swa wom last but one ewom anso so nyankopon so no daye se ono no beye nipa kese ono ena omame ne o papa onuanum nyina obehwe won omo besa ya koto no ni se obeye nipa kese daye oso nyina ebem so ne ma hwefo na tiefo tie se Nebuchadnezzar so daye se Nebuchadnezzar abrabo bi a wawure mu na wonfa nidie ma nyankopon no ade wo wanim se wo bedane aboa na wahene no befre wonsa na obekwa akode wire mu efenhia pole enson ni nyina so ebem daye ena ye kire mu se nipa mienu dadra ba akom omosoye e wo Genesis chapter 40 daye no obia daye e wo na se kire ba ko daye so ase kire de se nansa obewutofuwo obi so daye so kire se dansa obenya promotion amno na yebisa se daye be na wo so na wo daye no ase kire de se eno na ye ba fidie so a na wo twi nyina ya nya daje de kire daye adipa wo so a e wo so a e de brewo enti ene ye betoa daye so no enkira ase ne kakra na mre bia no me ba me kire common dreams a ene de oso a oye den a plain dreams as a channel, sanity, or ye dead a benyam. Na ene daya me to us so there's a more muye juma. Na de be a juma na wo yen. Obe so diana say juma na wo yen dayim. O yes wo dayenuma na koso unyesika. Chese we juma na yadani ni. Enti na a juma no
efiri ho wa anya ho adwuma ne sika kuta wo nyina be firi wo nsa ena wo ye adwuma no so sika ntimi ntra wo nsa da na se kire no obu o se o ye store osofo ade be sa no na che so to nneema se obi so ye kuani anadwo ena odo ni kokofu ni mofumu odo obi so ya falini anadwo obeso daye num no onampo no so de hyama no oyi napi ade tia wadwuma no ye dane no ayese obi a wo peba obi bi a wo peba a wo tie me obeso daye no na nkura bebre kuta akura hye wachi o ma abofra no fo wa anyere ho onyaba enti sunsum no ya wo ma ba wo sunsum enti honam no de unya bi enti sa enete ena nipa dodo na ya wodae bia yeso nipa se sunsum awado sunsum aware enya sa da enya obia na wo sa da na e kire se sunsum aware okay ayete se obi wo so obeso dae na odware nsuo kasem na odware yesi nsuo obi di nsuo abo dua anase oni nsuo bi wapam da bi o Kristo ni so dae wo dware wo nsuo ma eye purification okay purification na de wo no onam yie wa brabo no nkoyi obeso dae o gire nsuo mu nsuo potopoto nsuo no pese eyiri fawo no eno na number 1 aida so obi abo odua obi di nsuo aya dae edidi wa ko gya nsuo ase kire no nti enya pe nti nipa mi no mo beti maso dae koro anso na ase kire no enye pepepe okay de toso obi hwe ye obi tie obeso dae bia no benene da obenene da no odidi wo dae mu enchirase ne ye mienu ene miensa de di kai chirase obi ono oye mpaibofo pa obi o ha no ye mpaibofo nchin o ha manfo obi okra na bro na oteso obi ofia otimu ebusua awo mu no o se won nuama enti ye pese ye ma wo ye mbera ye kwaye faso ma ho ye mbere no beso dae no ni obi da ade beche no aye basa obeso dae no wedidi wo dae mu na ye bere wa dom no osunsum na ase enti saafo no bedi adanse se also so sa dae de se on ti me mon pa ibi first not me sorry na jumu de siumu eye odima e de ma busua no ye odima ma ne ho osofo bi hweye osofo bi tie nyame adwuma yefo bi na ko udima nyame asafo udima wabusua de ma ho se on ti me ni biom eye ho na mere to wanya ho adwuma obeye beresa na o mere yo so na bolota faso a ode ye nuama etia wo de atoso esan de yade bere ni pa ota so daye na oni amafo de da odaye obo na obo okra no hu obi anim so ba so da asa no ni obi da e de ho na mere e de yade enti ni papi osore na odidi wo daye mo so enti omo a omonya moja mu yade ne akoma yade obesore no na the BP and then the sugar na koso pi so for aduane no mo amanya sichi yade ne nuama no ye dietitian kira say bia body kra no de atwa mu apem mienu no watra kra say da won ma apem no ka nya pentu apem no de atwa mienu ya twam ba miensa eno na bia mienu pe na di anso daye mu no wadi aduane no be sa yewa ba enti menye starch food and aduane wadi enti ade be che no na awo obo okra de chia osofo no wa men na kom kra no obo okra otime wi na ma de chia na ne bokra from ena science so gina o ma sunsumu o mo susu na obeso daye no na oni obi da no eye kwan obone for no pese de say awade into bon say create confusion bo oyo warefo into office so daye no no wa wade dada ona okuru na tie bo so ema anije ma ware no mu ta titembia confusion enti de sese oyere yema kunu anase kunu yema yere no onye ya yema ba no onye sa sunsum ne hasa oye sa adwuma no ena sunsum no soso bo ho o ware wode ya na chese obe sole tie o partner ena mo ye senge no awon ware ye no sa ososo da no obi da bia wa ware ya wa ye oba ho ade wa ye ba ma ho ade ya se ne partner ba sa sunsum no fight no enti obo okro hu oba bi se
n'ani gye no bɛma bi so ho n'ani gye no ɔkɔda ɔso da yɛ basa fan saa nipa no ho nti adeɛ kyerɛ ɔsɛ saa nipa no nyame yere ɔnya me kuro sunsum no ho ne sɛ woyɛ ne kora nti ɛwɔ sɛ ɔfight o nti pɛpɛpɛpɛ sɔfoɔ na okay your friend say Mark chapter 5 also for honhom no ene nyoma bebre oka ne bebre ade oni honhom no eya wonte ase bebre honhom doso che nipa doso e che nipa mystery enti se wo kan Mark chapter 5 nipa ba ko pe na owo garadase fo asase no so de your friend say legend no o honhom nipa ba ko na honhom say na wonimu 6,000 demons and no na yesu tu ya onko wura preku kromo a asafo dodo no anwe preku no ti se nipa ba ko 6,000 demons wo no so a na omoye mienu ti wa busua mu a omo no so ja busua fo no omoye mienu eti asafo mu a asafo dodo se na 12,000 6,000 okay god bless you bishop na otwe me se ye ni wona waso daya daye no din sonso bone abre wo no ye bompa ya ama wo enti mo hye no nso obi bie nu wa on so daye obi so ehwe o tie ya o se media men so daye enye no kre obi bia so daye na daye no so a won kai nyame ya dom o kire me yi hu quotations ema daye bo so na daye no bo no fo na be wia daye na furu mu ohene na Nebukadnezar mu nyina so bi ade chi won kai daye no wa wo so daye na won kai a ayete so yusu car no gate no fuel gate ni nya adwuma enti se petrol no besam a diesel no besam a enti no yempese unhu de wo wanim de ba beto wo se ne be ya wo be ye ho adwuma ena number 2 so bo ha nya bronsa na ma won kai daye no osofo u di late oso daye won tankai anajo pa no ena number 2 on time rest here ena oye djuma ma na djuma no bro so a oso da ya wonkai okay nyankopon enti medical doctors kire say at least as I say nipa ultimate da best 6 to 8 hours a day na enkora de o so mu da be 14 10 to 12 to 14 hours Ecclesiastes kra kan bi wa ha na enti me aboa ma akora na adwene na enti me afo mu yi enti Ecclesiastes mabusa ma se 5:3 omo da na wose na adaye so nam oble dwene mu na eba nti adaye ni bi wa ble untime na se le papa kana ena ye woni pa bu o ha adoma chede no no ne je ne daye so amafo bu o mo ye dreamer enti yanko eye papa ye friends Jacob ono ne family no mo ye dreamers yes Jacob oso daye ne ba your friend is saying Joseph also die o to aso a abusua ndaye so no ye dey ewo en obi so on die so na ya doma chede obi okra na ote aso dem cross so die ote kan mu oso die na no kan no ha na no kan sa pe oso die sa for no omo ye dreamers and it so kind Joel chapter 2 verse 28 asem no be kwa wi ya ma hwe me hom na go hunam nyina so wo se na me mpanyfo be so adaye enti kan samre de ye bieta for natum na Diana efri na otwe se na meka ho asem no wo waso Diana edin sunsu aso bone abre wo no o fra emaudin o se me frefri ha krose ha na daye se na maso edin sunsu aso bone se abreme na me no wa bompai maso daye se edin sunsu aso bone abreme na me no wo abompai na ya twetwem ama na edafiada ye holiday edafie da wo ye num ya eye holiday ti mo am so sa daye ni nyina no mo ntu anamo mo am ho beba kwan no mo ntutu anamo na ye ne mo enya dan mo bompa ye ntwetwe mo ma me ni mitim ya ye krado se na unim medical ka cho se eda ya wada bia no eye cancel bo se na me person be hu sofo ye nchaage wa ha obi opese obehu me bia ya wada oba ha obehu me de etoso mienu efiada bia ye yampa ebo ti fiada ye holiday no ti sa o ma no ukru no oyere no tuka na ye mara anopa no nkrokosi no ndu no wadu asase no so enti na mes na monfanto TV nanim eye studio lines na eye
MCR mechiamo azuka bema no wapamfo mo boy juma nyame nhyiramo na mesini eyemie no 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 Mame for frefo di kan. Praise God. Hello. Praise God. Oba pa odi mama odi da ye na waso ade sunsun aso boni abere. Praise God. Hello. O tie te on kan na kasa mame. Yente on kan wo fi asan fra biom ye be fa o. Hallelujah. Mama odi o kasa frin da ye na waso ade sunsun aso boni abere mame. Hallelujah. Yage wo so na kasa. The guy is son. Many 3 days before the after here and monota of women in June. So the not the women in the father name. Monche ni ya hwefo na etiefo enye daye na me kasa frɛ na me kyerɛ wase se na be ya beboa me daye efi na otwe senne no ma kyerɛkyɛ daye ase santi mo amaso a edi susu aso bɔne abrɛ mo no mo na mo mfrɛ na me ne mo mpae na enu akire no mese apɛda na mo a wo soso daye bɔne bi ɔka na me ne wabɔ mpae na ma kyerɛ mu na etimi aboa dwumadie no ye wɔ na bebre wɔ yanim Yesu adawo no ma se wa ma ye ne mo tie fidie so enti ma memfa ofoforo praise God o jira so da no kakra ma yenton ka fache yen ma memfa Hello. Praise God da ye be na waso a edin so aso bone abrɛ Dano kakra to boss dano kakra online ni twetwa si o say papa yeti o Me say that's it but ama onyoma nyina ye basa ma me no bom pae Awurade ma wakɔ yi mano wosra odibe dida ye so basabasa so mano sunsum ahoden no fa twida of Father, yes, so me try that your born in Mufro, so yes, demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odine baby, my modion can take. Hi. My modin. Hello. He now free. Na dear Diana was so. I didn't so born abroad. Yet, one can a casa. Hello. Oh, auntie and come with that. Yet they are tone papa. Ma San Frebium, your lines, you know, a chief producer, check your lines and my praise God. Hello. Mammy, your tone can. Hello. Men, Domo Radio, no TV, no, men, Mesrasa ofra mamuntie mo ho radio ni TV no so mon lower eyam TV set na ma mefa fofran hwe se be fa emfa de na mato aso na ya bompa. Praise God. Praise God. Ma modi o kasa free na da be na waso ade susu aso bone abrew. Mpacho me kasa free kwa ngoma boabo. Mo Achapo me sonda no kwanka. Wo ba jianka ni. Mi dina chi fa no ko wura nsu ti me dina nsu no fa me da no sa me hu na fa da me ba. Na me kwanka mi. Efro abrabo de na ekoso. So for me kwa me sai kura ni kura ka ho. Enko yi. O son da ye na okuta fruta. Te se fruit bia amango anka pe ni nyina ye nhira. To bi ti fruit sema na chese
when shira no be a Jeffrey sem me no bompire oba kudani ade bi a ya Jeffrey sem I didn't so bonny abrow a radenye wade ma yeso demo amen Amen. praise God. Praise God. Hello. Yeah, tell come o kasa free hin na diabe na waso this is so bonny abrow. Me can say free atianse, e so free atianse. There you me so dae na me so dae no. Na mi wo fie bi mu. E fie na mi wo mu no. Na eda bi abie wo nti mi hu se bela bi free dan mu ba. Okuta sekan ne apaso te say ya operation na moja wo ne ho. Enti mi hu se mi hwe dan mu no mi hu se emoja wo dan mu ho bebre na mi hu se ya yi akwa keto akekere ne ho da table ne so. Ti mi hu se ho eda wo no mo ne ma sense wo nyina di moja. Na akwa na wo da table ni so na won ka no ho nti me hu se sister bi every day mu wo pie ana mani so temi nti ade achi ye di 3 days no ni kun so amene no oba won ne wo sa won pana wo ho nti me kwa na ni se ga ne nyam nti e di da 3 days na me kun atwe sika wo me so sa han ga ne ya friends ga na wu na ga ne wo ye ne akra no afirim nti me na me kuma akra eti na me kwa nyi nipa na wo wanko wo me sika kun se me na me kuma kwa ba bla me kwa na me num se ya ne kula anyam Nyankopon na atwetwa ajew eno ne moja na wahu se na wo dan no mu ni nyina no enti hwe wada oda ye yie pa na so da ye bia bo ho paye na Nyankopon no kasa oda ye me bom paye de wo hye nsa wo ye dreamer Awurade nkoso an kai wo da ye wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mo din na okasa free da be na waso edition so asobone abrel. Nsonda na me wale na nte na nsonda na obi aginuko. Then the afedie boba bi aginuko na wona be 3 years ni be mane meda mi nche ma de nche da. Debia of Bahia. There 5 years. When secret when she have for my and so man. Be 5 years ni. Wow, Diana also ya na wasa ye ho adwuma. Ena se obi as to ukra is abahu na mu. Enti na ye kire ye kreti awareness enti mu a mo hwe ya mo tie no ebie wani se wo so da ye bia de sese wo ye ho akonkyere de sese wo bo ho paye de sese wo tu ho anamo de sese wo fra osofo de tu nanim na obo mpaye ma na asofo bia so ne nadwuma oye ye wo teacher wo ho ye wo pastor wo ho na ye wo prophet obia ne nadwuma nyame de ma na so onyama Kristo asafo sie no enti me koso me bom mpaye ma me maame se baby da na waso no be twada ye no me gi wo kru no ma wo Yesu demo Bible said the ono Awurade account bom no many people antetim wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah pa. Amen. Mo din okasa free da ebe na waso edisu so asobone abrel. Abamba jo da ya na so da na me oba bi enim chia ntokwa da yem. Enti aso oka je me say me ma ba gine tsa bi atra. Enti tsa me ma jata o ma blessa. Eti wale ko na ba mi kwa se yo me bre ko tuma kwa me hu me ni aton eniso. Kaso mo di ma me sa. Me no bompai. Enti no mo so da ya nyame na ne mo kasa. Ade chia mamu ma adwuma ni hia mo dodo. Da ye no and devotion, personal devotion, meditation ye free nyame memu. Me twa da ye no mo mam. Jesus. E free na ko oton ye beto we adwuma na empeja wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Obapa emode okasa free hin da ebe na waso ande so bone abrel. Pacha me ka so swedru. Swedru. Pacha. Me ti o mame. Pacha me so da e bia na me divinti ama de bia na me ga e de bia na ma ye mbre. Why mre.
enti ɛwɔ sɛ oyɛ ho adwuma sɛ ne bɛyɛ saa daeɛ no ebe firi so ɛnyɛ saa yade mpa so da huna mere me no bompae me di Yesu de twa saa daeɛ no mu firi so wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. And ma woneso kakrama. Praise God. Hallelujah. E mo din o kasa free da ebe na waso eden susu asobone abrel. So I can say free atwuma Koforodua yeti o maame. Atwuma Sunday na me tieti atechem so ye adwuma bia nkoso. O tieti atechem anso frɛ o ye adwuma bia enkoso. Me no bompae. Da ye boni a waso me twam frɛ o hyebere so na wo ye adwuma enye adwuma enye ye wo Yesu temu. Amen. Amen. For the last caller. Praise God. Praise. Hallelujah. And mo di mame da ye pain na waso an all ties so den so so born abrem. Da ya me shi yesi ni bida. Na itienta. Na ya bu. Da no ho kakra. O se de na de abrewo. Ya de E de ya de abrewo. O ko enko. O ko hospital kro no madu enko ana. Enkokora. Na o kasa free. Techman. Me no e bompae. Yes, sign it out so asan frame. Me no be bompae. Me no be di ho komo. Erade daye bia wafra so a e de yade abre no techman. Me twa daye no free wafuna shebre so. Na yare sa emra enedey. Erade ma wafuna yade biara woni ni pedum entonyira wo Yesu temu. Amen. Amen. Mesra se monfa nchaye na eneye lines no eni amoaye na etoda saa na waves no etie etoda na internet no ne yi services no atia bafom ti monfa nchaye mo amonti manwura mu nyina ye pon a na ma se ya bobo so yin ya ye de frɛ ya mofra ye no mo bebɔ mpae na ma ba ko a osan frɛ ka ho a ye no bebɔ mpae mo amutie radio no ye 0557 30 90 80 wa mo hwɛ TV de na ma stre no nyina go ho mofra me ne metim ye no mo ebebɔ mpae ye ba se ye be create awareness say da ye bia wo so no ye wo honhom da ye a wo so a enye hunama de se na mo bebre mo se dwene no nyankopon dom ne mma na manya breso so ne ahwefo so aka se ye wo bronsam so da ye so nipa a emfre awrade bronsam so ne mma da ye enti obo o se o so da ye ne positive a say dan negative or so negative and also to me dan positive ye wo bronsam so daye I tell say o ko baabi na wo hie obi na obisa no kwan a o te me kire o kwan no baabi bia enye kwan papa say fa na osofo no wa yirawo enti saa na abrabo a ye bɔ no etie ye wo bronsam na sa bronsam pese o fo obi ne ye adwuma e wo daye o tae so bronsam pese o yusu obi o ma obeye o ma osunsun bɔne o ma onuama e wo daye even akompese foul efie tumi bi wo pese ba so e wo daye a wo so saa so na wo hwame a o tie mi se nyame pese o foul na ono wo ye adwuma na o ye ono awrade adwuma no so wo daye a ososo enti honhom nuama no ewo kwabrata bebre na ehiama de onim yese de onim to no na ede ne twantwere boa no tetete no adoma chede no gu ahodo ewo de nyankopon de ama obia enti wo kan 1 Corinthians chapter 12 chapter 13 chapter 14 na wo se adoma chede no egu ahodo obi nyankopon man ne bisanka nyesa egu obia ne de ansoso enebre yi mu de enne na ma enebre ene pesem kumenya ne sika pebebre nti no ene amma adom no ye ma enye adwuma okọ huna mfam asofo okọ hospital na o nine dompe mu yade a doctor na ka cho say
or chira how on your orthopedic into chira baby beer or we do yade so pa one hospital doctor na catch us say wo yade we there gynecologist for into mama chiro asofo dodo say no motumi asade okọ ahomone fam a omo asebi omo amoya abosonsonfo na akonfo omo kire okay say how ya odi abai there memenye duwa fakwa okay memenye sikaduru we na yesikaduru esa ahoya wo kristosumu eno na ama kristosumu no osofo na so watoto ahotefo no se ne ba ya kristo sie no na dwuma na asafo sie no ebekoso so enne asafo ba kom na confusion ayedai esi bebre adoma chede we na nyame de adom no we so wompere oji manum onyam oya mese na da kristo beba no de anu be ye den o de ne moja ene beto asafo no esi ho ahwefo na tiefo mmanya mompae ene ye ka so bia kai ne da ye tam no so aso ye bompae ba ko pe ka sa awurade yesu da ye bia maso da ye bia da ye papa say da ye papa ne mrem awurade ma ne say da ye bone say da ye bone say da ye no say da ye no break it da ye no out yesu demo yesu bia wa no na bompae yesu demo awurade pa ye yesu demo da ye pa bia na ya so ye I break out in the name of Jesus. Of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Your bompa ye chatu obia wa komaswade obia komaswade ya de adwuma akwantusem nkratasem bia wa no na bompa ye wa komaswade no fa kwa urade na ya bompa ye o se bibia ne mo pan bia wa no bompa ye so ya bompa ye ya komaswade ba wa ni ya bompa ye se ya ya komaswade ba ya papa Jesus Christ. Erade obibi a obompa na koma swade erade ma ne mrem. Amen. So dem ka amen ka se ofio. Amen. Beja wonso no documents na me na omompa. Erade onipa bi a ohwe yan otie wapagia ni nsuo. Me hyenyan kopon asemu tumi semowura nsuo no. Amen. Nsuo yi enane Yesu moja. Amen. Enane insenkreni nsuo. Amen. Enane ayaresa nsuo. Amen. The blood of Jesus. Yes, Lord. We turn the water into the blood of Jesus. The healing water is the miracle water. In the name of Jesus. Amen. The audience will be biara. Radama wa dance. O documents no me frenya me to me. Nyame ahode. Eguso wo Yesu demo na ya bompae ka amen. Amen. Yes, ani out there jai ama Gethsemane hour. Asofo lambo no mo ene asofo akani nyina mechia mo nyina yesane out na yaja asofo panyi Nicholas yechia mo Nyankopon hira mo sabre de ye na mestre no mo ana mo ntiman wura mo no yesane out a otime frene ne wa bompa Yesu ya adoma ochena morning service ebeba so yesumpa first service ebeba so 5 to 6 obetimi afore na obeye nshira ochina cancel baso anopa no nsia sa akosi awia dumienu ebia nyoma ni boya anamotu saso na fiada ya fofida holiday mofra ni nyina ebebo mpae ama ti obetimi atu anamo abebo mpae ofra na mesena de onti ase bia ofra ya no beka wasem bye bye have a good night.